Ahwɛfoɔ me mo bi biako aba ɛde ba Emergency Ghana TV ɛso. Ebusuafoɔ da ne de nea meka sɛ amanfoɔ asɛm ebusuafoɔ ɛbɛpie mu ɛwɔ fidie mu ha se na yɛtu wɔn fo na yɛn nso yɛde etu yɛn ho fo. Ɛnɛ story abɛka me nsa ɛwɔ fidie mu ha se yɛ papa bi ɛde n'asɛm abɛdan Nana Yaa ɛwɔ Sompa TV na asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ connection man bi agye ne sika sisi ɔfrɛ no a ɔmfa ne kɔ, nti ɔde aba abɛpie mu ɛwɔ fidie mu ha se sɛ yɛmmoa no na ne nsa ntumi nka ne sika. Nti busuafoɔ, yɛ nsɛm no yɛnkɔ na yɛnkɔ tie mu nsɛm ɛmra, nanso yɛnhyɛ no nso sɛ ɛbɛ subscribe na yɛ like na yɛ drop yɛ comment nso ɛwɔ comment. Akasakasa. Mira, yɛ mo akɔ aba. Ya, ɛna maame. Na mepa kyɛw, wo mpom te sɛ? Nyame adom. Yɛda Awurade ase. Me na me ma makwan mu nyinaa ne mabrabɔ mehu obi a wafu dwene a menim sɛ mene nipa di nkɔmmɔ awie ne masua adeɛ de aka me deɛ ho. Enti woaba yi, mpanyimfoɔ so yɛ nim so yɛbusa ɛkwan so. Ɛwiɛ de bɔkɔɔ, obi agye me sika sɛ ɔde me etu kwan. Ei. Na ewi aseɛ no asɛ wayɛ me 249 kakra. Sɛ sika deɛ deɛ menim sɛ agya nkwadaa nketewa na yɛgye. Obi sɛ ɔde me tu kwan, wɔntumi amfa ma ankɔ. Sika no basɛ mente ne nka, nti meyɛ no sɛ nti m'asɛm m'asɛm nyinaa sɛ mede bɛfa fidie so ama na sɛ wɔte me nka a, na sɛ wɔamfa me sika ammrɛ me a, ama ɛtu ankɔtwe de ɛtwere a mɛtu nso anammɔbɔne ɛnam sɛ mede bɛdan mo. Agya awie nti na wɔbɔne. Nti mede ba bɛna te me nka na m'asɛm nyinaa no o ɛnkyɛe na mepɛ sɛ bɛkyɛ nti na metu ho na mɔ ntɛm no. Meba nya abotrɛ, mate wase sɛ wopɛ sɛ woma no wiase nyinaa di w'adanseɛ sɛ wobɛkae ɛna woantie na biribi bɔne bi ayɛ dɛn. Asie. Mate wase. Na saa asɛm wei, wohwɛ a ɛdi mfie sɛn? Oh, ɛbɛn sɛ boso na nawɔtwe 3 mu ara ni. Ne nkyɛe. Ntam ka sɛ mempɛ sɛ bɛkyɛ. Na ɔde ɔsɛ ɔde wo kɔ he? Okay, me ara na meyɛ sɛ mekɔ Australia. Ɛna me ne no kɛka ho asɛm, ɛna ɔma me bɛhyia Nkran, nti yɛkɔ Nkran, yɛkɔ Australia embassy. Wo ne ne nyinaa? Me ne ne nyinaa yɛkɔ, ɛkɔyɛ Australia, ɛkɔyɛ fingerprint, ɔmo mo take me photo, ti take photo, ɔmo yɛ ɛhɔ biribiara wɔ hɔnom no, ɛna wɔgye me passport no ne ɛyi sɛ deɛ aka no yɛ ɔno n'adwuma, nti deɛ hia na ɔma me ba efi ɛba bɛyɛɛyɛ no. Saa time na sɛ wagye wo sika bɛyɛ sɛn? Dabi, na ɔnya nye sika no data no, ɔnya nye sika, nti sɛ ɔmo take photo no yɛ yɛ biribiara yɛ me firi embassy hɔ no bɛgyina me hɔ no ɛhɛn, ɛna na wɔka sika sɛm na mɛ sɛ okay, mɛsɛn de bi ama no, nti mesɛn de 8,000 maa no, mamfa nhyɛ ne nsɛm, ɛna afei nso Sɛ 80 million ka ne nti sika. Aha, 80 million, ɛna deɛ tam a ɔka sika sɛm no na me na mepɛ biribi, nti mema mi sɛ mfa sika no ɛnhyɛ ne nsɛm, nti meyɛ sɛ mekɔ a mɛsɛn de bi ama no, mekɔdu fie mɛsɛn de bi ama no, ɛna ɔsɛ ɔyɛ saa deɛ, ma memfa me number foforɔ ɛma wo, ɛna ɔma me number baako, ɛna menya adwene sɛ akoa yi, ɔna okay, na na megyeeɛ, ɔsɛ ɔyɛ sɛ mensɛn si ɛno no so, na kyerɛ sɛ mesɛn de ɛmaa no, ɛna mede nkan ɛfrɛ number mede ɛfrɛ no nso, menya mede frɛ no, wɔde kan ɛka kyerɛ me, mede kan ne ɛdi ho nkɔmmɔ no, ɔka kyerɛ me sɛ ɔ akyɛ koraa 2 weeks, two two akyɛ koraa 2 weeks, 2 weeks tie fi 2 weeks kɔ deɛ. Sɛ ɔne Australia ambassador de kyɛ sɛ ɔmo di aburonteɛ nkyɛ. Akyɛ koraa 2 weeks, nti mesan ne kɔkɔ hyia yɛ no nso, ɔsan so kan yɛkɔ embassy hɔ no nso, yɛfiri embassy hɔ no nso ɛsi abɔnten no, wɔsan so kan sɛ 2 weeks deɛ ɛmpa ho, nti menyɛ ahoboa, nti ampa nti 2 weeks no ɛyɛ bɛba bɛduru no, ɔfrɛ me sɛ menya somboa, na ɔno nso ɔgu so a wɔyɛ that time no, mafiri embassy hɔ no aba, mɛyɛ so me passport no so ɛnu hɔ no mu a wɔse wɔgye visa no dendenden, na mesɛ mate, wode wowie a nyɛ den. Afei wɔsan frɛ me na wɔse ɛka ne sɛ ne nsa ka visa no, nti nkurɔfoɔ bi nso ɛbɛkɔ, nti mmɔden a sɛ me biribi antɛntɛm na me ne wɔ na me ne wɔn akaka ho akɔ, ɛna nso okay, nti wɔsan request sika, ɛna nso me send de me ma no 2002. Ɛka ɛyi ne ho. 8,000 no. Na ɛsɛ ayɛ 10,200. Me send de mi nka no 220 million. Ah, saa 22,000. 22,000. 22,000. Ɛna meyɛ no sɛ deɛ ne deɛ. 8,000 ne kɔ wɔdi kan ama no 8,000 no, ɛna akyire no ɔsɛ yɛ obi bi antɛm na deɛ deɛ ne yɛn nkɔ na. Deɛn deɛn na ɛkɔ wie ɛyi. Ah, sɛ sɛ 22,000. Deɛ ma 22,000 ɛbɛ mu ɛno yɛ plane ticket. Wɔyɛ sɛ wɔtwa ticket ama me. Na plane ticket no ɛtumi duru saa? Ɔsɛ dabi sɛ na wɔn sɛ na mede ne ka. Process no. Process no ne adeade no ne ka ɔkya ne adeade na mede ne ka ne adeade nti wɔsɛ wɔde bi twa ticket ama me. Nti fine me plane so na mede mede. Ɔne wo yɛ saa nhyehyɛeɛ no nyinaa no, ɛfiri first time wokɔ a wobɛgyee no dii sɛ ɔde wo bɛtu kwan no, moyɛ nhyehyɛeɛ no, ɛka no na ɛyɛ sɛn? Okay, ɛka no nyinaa kɔ kɔsii ɛɛ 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 mɛka sɛ 800 million. Na ɛsɛ 80,000. Ɛhɛn. Saa na ne kɔkɔ yɛ. Ɛna Ghana ha woyɛ adwuma. Ɛna ɛna meyɛ no sɛ. Meba Ghana ha woyɛ adwuma bɛn a wɔ sɛ sika. Mepatwo. 80,000 no no. Bra wɔ ni nyɛ saa mic. 80,000 no no. Meba Ghana ha woyɛ adwuma bɛn. Okay, me ankasa ankasa no matena kwantuo mu da. Ɛna biribi nti mebaa Ghana. Na wɔ hefa? Na mewɔ Holland. Okay, na adɛn nti na baa Ghana? Ah, wohu sɛ nnipa no a wɔde me wɔde me kɔɔeɛ no, ɛno na asɛ ne menni baabi ntena na asɛ akɔyɛ na na ɔnha me but yɛkyee me san de me bae. Nti meyɛ no sɛ nti mebaeɛ na mu a mɛsɛ no mɛsan so akɔ a. Wobaeɛ di sɛn a wosan try sɛ wokɔ Holland? Oh akyɛ bɛ 8 years a wɔsɛ sɛ 7 years koraa ba. Na sɛ wobɛhome so. Ɛhɛn bɛhome so. Nti wobaeɛ no na ɔyɛ adwuma bɛn a wotumi gada saa sika no? Sɛ mebaeɛ na na sika kakra da hɔ ɛna me nua nso me nua bi nso kyerɛ adeɛ. Wɔn nso yɛ sɛ wɔn nso bɛboa me. Wɔn nso bɛboa me. Na ɔkeka ne nyinaa bɔ mu. Na ade maa yɛfrɛ ne sɛn? Ɔde Daniel Kwame Agyapong Ofori. Edin a ɔde maa me no no. Ne hɔ no ɔyɛ travel and tour. Ɔno ne hɔ ɔyɛ travel and tour. Yɛ a ɔmfa ne sɛ ɔwɔ office. Ɛna sɛ wɔde me sɛ yɛsan kɔ Australia yi hɔ no embassy hɔ no. Ti ne office na ɛwɔ hefa? Ne office no ɛwɔ ɛyi ɛhɔ de sɛ Kwabenya. Kwabenya. Nkran. Akra. Nti no maame mi sa wo ne ne di nkɔmɔ no ɛdi how many years? Dabi mi di nkɔmɔ no yɛ 3 months years mai years mai. Meba nti 3 months no wo frɛ no a wɔfa. Ɔfa da biara. Dabi time a na mi nya mpɛ sika no ma no deɛ efiri na na wɔfa. Baa mi sika no 22,000 ɛka no ɛka ne nsa no ade kyi na mi efrɛ no no pɛ ɔde mi ne phone. Firi saa time besi nnɛ. Ebesi nnɛ. Ei. Fita mu ɛbɛ nyinaa ebesi nnɛ mi frɛ na wɔn fa. Ei. Ɛna mi sɛ okay fine. Na bɛ mɛba wohwɛ na n'ani afi anaasɛ bi ɔyɛ wo ti pɛn so. Ah wɔnyini wɔnyini ma ma nkyɛn na mi ne bɛyɛ pɛ. Okay nfa sɛ ɔno no wɔn sɛ mi yɛ korokoro ɔno no wɔso mi mu odu mi mu odu kakra. Sika wɔ ne ho nti. Eti sɛ ha but ne nfim na mi nim but mehwɛ na wankyɛn mi abi a mi ne bɛyɛ pɛ na mi nka ne sɛ. Wɔn na kanfo ne de ne ma o. Okay no no kwasɛm sɛ mefa ne ba no wɔ TV so. Na wɔn yɛ advert ɛyɛ advert ɛna deɛ ama maa adwene nso ankɔ first one na mekɔɔyɛ no hɔ saa Holland hɔ no ɛno no ɛyɛ advert saa na mi mi nya mefa ne TV so saa ɛna ɔde me kɔɔyɛ ɛna me nua baako nso ɛwɔ Qatar ɔno nso ɔfa number no wɔ TV so but ɔmo de ne kɔɔyɛ ɛha nti mi san so ehu sɛ sɛ wɔn ka no nti maa maa adwene ankyerɛ mi sɛ wɔbɛyɛ me ha ɛna kɛsɛ saa na kɛse nso kɔkɔ yɛɛyɛ. Nti bɛɛ twa to a wo ne ne kasa a yɛ koraa yɛ da bɛn? O twa to a sɛ bɛɛ mɛ na meka sɛ mesan de sika no maa no no mɛ sɛ naawɔtwe 3 mu na mede sika no maa no naawɔtwe 3 mu ara ni. Yɛ a wɔmfa wo kɔɔ da. Da mfa sɛ meme da a ɛbɛ yi meme da meme da yɛdi anim a ɛbɛ yi na bosome menka no saa. Nti agya ɛsɛ anka wokɔ Holland a anka akɔpɛ adwuma yɛ. Australia sisi de ka mekɔ akɔpɛ adwuma yɛ. Ɛhɛn. Adwuma bɛn na akɔ yɛ? Deɛ saa no sɛ ebi aba ɛna adwuma ka ho. Mede ka bisa no sɛ adwuma ka ho ana ɔsɛ adwuma ka ho na ɔsɛ mempɛ visa no nko aworɔ mepɛ de adwuma ka ho na ɔsɛ wɔ ebi wɔ hɔ ɛde adwuma wɔyɛ nti ebi wɔ hɔ ɛna kɛsɛ na ɔsɛ adwuma ka ho sɛ ma no charge me saa ɛna ɔsa ka kyerɛ me sɛ ɛna ɔsa ka kyerɛ me sɛ sɛ adwuma nka ho deɛ a ɛno deɛ ebi a ɛno ɔbɛgye me ɛka sɛ 30,000 sɛ visa worɔ no nko ara ɛhɛn akɛsɛ me ara na mesɛ dabi mempɛ saa mepɛ deɛ adwuma ka ho ne adeade because bɛde kan kɔ bi nti wokɔ wahwɛ a wokɔ na wɔgye adwuma nyɛ a ɔhɛn ɛne kɛsɛ maa no kaa sɛ ɔbɛgye saa wei no. Ɔkyerɛ wɔ adwuma pɔtee ɛda hɔ ɔne ɔne wo kɔ akɔyɛ. Oh adwuma deɛ ɔbɔ bɔ bebrebe bi so ɔbɔ bɔ bebrebe wɔ se ɛɛ menka no sɛ wɔ se ɛɛ store wɔ hɔ farm ne adeade ne kɛkɛ bi ɛhɛn. Wei deɛ wadaworo ma agya m'ani nsa wo. Oh kasa. Wadi mfie sɛn? Mewɔ 45. Oh, I see. W'ani afi wo nya akwan. Ah, mewɔ 45 years. Na ɔno pɛ sɛ ɔde wo sekan dwa nankasa. Oh. Nti sɛ sɛnea wagyi ga yi na woto ne nkra a, nkra bɛn na ade bɛto no? Oh, meka kyerɛ no sɛ ɛɛ sɛ ɛyɛ biribi koraa na asi a, wɔ me sika no maa no nkyɛe. Nti biribi na asi na ebi a mente ne nka a, ɔma mehu adekodeɛ nti a asi na ɔma mente ne nka. Nanso sɛ nso ɛyɛ ne boapayɛ paa sɛ wɔ sika na wɔrefa adi ɛna wahyɛ da adum ne fon a, ɛnneɛ wanhwɛ yie a mede no bɛkɔ mɛbɔ ne dua. Meba, wode no bɛkɔ ɛhɔ no. Ah, mede bɛtu mede bɛkɔ aduabɔ kwan so. Sɛ sɛ mpɛ sɛ mede. Na wobɛka sɛ mede no bɛkɔ aduro so aha saa. Tietietie. Ɛgya na wokɔ asɔre. Mekɔ asɔre paa. Ɛwɔ he? Me me anoma nyɛ meyɛ presby ni. Ei! Ah, mekɔ presby. Ɛgya na presbyfoɔ nso ɛsɛ mmɔ dua. Ɛgya kasa bi a nibrɛ na aba no wɔfa ase asɛm na aba. Na wo gyiga yi presby cape agu hɔ ayi ho afiri kwae mu de akata ba akɔku obi. Maame, wonim sɛ Ghana ha se na nkasa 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 no wɔ ho. Ghana ha se na yɛwɔ no. Aduabɔ deɛ, nnipa no wɔnim sɛ aduabɔ no wɔ hɔ. A wɔyɛ adeɛ a wɔyɛ no, yɛbɛbɔ ne dua. Nanso deɛ ɔbɛyɛ ama yɛabɔ ne dua na ɔbɛyɛ. Na ɔbɛyɛ. Gye ɔte dua. Ahaa. Wate aseɛ? Wɔnim Ghana ha obiara ntumi obiara obiara nni hɔ nom a ɔbɛka sɛ Ghana ha Wonnim aduabɔ asɛm. Ɔwɔ 5 years, ɔwɔ 18 years, 15 years koraa, 10 years koraa wate duabɔ asɛm. Na agya sɛ wokɔ asɔre no Bible nso kyerɛ mu a, mfa Awurade wo Nyankopɔn wo wura akyi nkɔ baabi foforɔ biara. Na agya no adɛn na Maame sika sika yi nti wofa wo wura akyi yi? Ah sɛ ɛna meka sɛ. Wo wura ɔnyɛ ne ntɛm. Ɔno deɛ ade adekodeɛ a asi kwan yɛ nti ɔma mente ne nka no ɔma mente ne nka sɛ biribi na asi kwan a ɔma mente ne nka. Question agya wo nya no wo wura ɔkye slow dodo ɔfa ne bo ɔnto ne ntɛm. Oh ɛnyɛ sɛ ɔfa ɔfa ne bo a ɔnto ne ntɛm megye nyame di paa nyame wɔ hɔ so wate aseɛ nanso wahyɛ da pɛ sɛ ɔyɛ saa Sɛ wate aseɛ, wahyɛ da. Nti wo nso wobɛhyɛ da. Mɛhyɛ ahaa. Ɛde nyame asi hɔ akɔ akɔ wura bosom dɛm akɔku no. Ɔpɛ sɛ mehyɛ no da na mehyɛ mehyɛ da na nso meyɛ saa ma no saa na ɔpɛ. Nti wowie saa na wokɔ akɔsrɛ bɔne fakyɛ. Agya nkɔmɔ a me ne wo di m'ani abere agya ɛnyɛ sɛ bi a. Saa na ɔpɛ nti sɛ ɔpɛ nsa nso mɛyɛ no saa ma no. Deɛ ɔpɛ no wobɛyɛ ama no. Saa na ɔpɛ. Agya ɛneɛ Bɔ ne din, mepɛ sɛ anka yɛfrɛ no, na sɛnea woka sɛ wonte ne nka. Ne din de Daniel. Me ba, bra w'anim. Bɔ ne din na fa wɔn nne toa so. Daniel Kwame. Na afei yɛntwa wɔn mfa nto wiase nyinaa na wiase nyinaa nhu. Daniel Kwame Agyapong Ofori. Ɛhɛ, saa na yɛfrɛ no. Ne company no nso, ne nyinaa, ka kyerɛ yɛn. Ee, company no deɛ, ɛhɔ deɛ me werɛ fi ne din no. Ɛno deɛ, ɛno deɛ me werɛ fi din no kakra. Agya, na ɛne dua no sɛ wokɔ ahunu no. Ɛno deɛ me werɛ fi ne din no. Wokɔ a wobɛyɛ dɛ ahunu. Dua deɛ wobɔ a sɛ nka company ne ka ho. Me werɛ fi, me werɛ fi din no. Ɛneɛ wo deɛ to ne wɔn neɛ na afei. Ae, nti sɛ ɔte me nka a, mesrɛ no ɔma ne ho nyɛ ha na ɔnsɔ ne phone na ɔmfrɛ me na ɔnka deɛ ɔbɛka nkyerɛ me. Sɛ mefrɛ no a menya no, makɔ hɔ no nso, mekɔ hɔ nso a, wɔatoto no ayi mu. Wɔato no, yɛato, wɔato no, yɛka no sɛ ne mu. Wadwane, Menya no. wadwane abu nneɛma mmiɛnsa. So ho. Me, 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 menya no. Eti, m'asɛm no no. Kɔkɔ sɛkyi. Case yi, woatumi abɔ mmɔden ara afrɛ papa yi ama yɛahu nea ɛwɔ mu? Anaasɛ yɛntrae baako bi nhwɛ, ebi a na yɛyɛ ti ayɛ yei na agya wafa na yɛatumi anya ne no akasa, option no yɛnhunu. Mm, ya eh, aberanteɛ no, ne phone no deɛ, Kofi Dankate fidie no ayi no, wadum no. Wadum ne phone. Wadum no, ɔn sɛ Ɛɛ, saa asɛm wɔ da biara ebi taa ba. Na ɛyɛ me dɛ sɛ wobisabisa ɔpanyin yi sɛ ɔkɔ asɔre bɛ yi. Ɔsɛ ɔyɛ presbyni. Na mentumi nhu deɛ nti a kurom ha ebinom ka sɛ woka duabɔ asɛm a sɛ wodeɛ wodeɛ wiase aba a wobo nsam no. Bo nsam a. Ɛsɛ wobɔ dua yɛ bayifoɔ. Woyɛ deɛ bɛ bayifoɔ. Papa yɛ wakyɛ. Na me koraa wɔba ha yi koraa hyena pono koraa rɛ mu ase wagya no ase a. Ei! Oh, we yɛ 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 ha no, yɛ ha, yɛ ase ha, yɛ mu dua. Pa papa wei dua a. Kɔkɔsakyi n'ano yi ara ɔkyea me asomasi wakɔ akɔkye no sɛ yɛmfa no ntom. Ah. Woanhu akora mmɔbɔ. N'ano yi ara papa yi asɛm yi sei so wokyerɛ no duabɔ kwan ɛno nti wogyaa salvation kɔku nipa. Ya. Afei deɛ nan so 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 awia yi a. Ya. Producer. Ya. Wokɔ salvation wobɛka sɛ oh n'ano deɛ no m'ano na ɛfom yɛ. Aye. Wo sɛ esi so dwam. Me sɛ esi so biem sɛ papa yi wakyɛ. Nipa bɔne deɛ ɔtwe sekan wɔwɔ sekan ano. Eti papa no wayɛ n'adwene sɛ wonim sɛ mefrɛ no no ma mahɛda mahɛda store ne number mafrɛ no WhatsApp wofrɛ a wadum n'ankasa na wonim deɛ ɔyɛ ɛwɔ mu ara na wabɛsɔ baako na ɔbɛka update no deɛ saa deɛ sɛ obi hwehwɛ no a papa wei ka n'akoma nto ne yam nyame a bɛwɔ adwuada wote aseɛ Memenda yɛde Mary kɔ yɛde ne kɔ ɛɛ nkɔkɔɔ na adwuma no nti no meyɛ kɔ nkɔkɔɔ mɛba bɛduru Memenda no na anadwo na papa wei Kwasi ada kora sɛ memɛgye asɔre Kwasi ada anɔpa papa wei hyia mede ne kɔ antoa Nana Kakari mekyia wo Nana Kakari mekyia wo tɔn Nana Kakari Ɔno na ɛte antoa nya ama hɔ. Nana Kakari baabi a wɔ bia mekyea wo. Ah ya mese Nana Kakari mekyea Nana Kakari. Ɔno na antoa nya ma ɔte ho. Papa yi bi a ɔsɛ ɛkɔdwen ho. Ɔkɔdwen yɛ ho. Eh wa mo no kora me mɛbɔ papa wei dua. Ah mese wa mo no dua sɛ me meyɛ dua meyɛ dua IGP. Me ne meka kyɛ wɔ plain. Because ɔma wɔn amanfoɔ binom a ɛde saa nneɛma wei yɛde nnipa bi tu kwan Dubai koraa ne agye obi sika 70,000. Mununu nkanea ne machine yɛ. Ah mese ya paa na bɛsɛ ba bɛm mese papa ne paa na bɛsɛ ba bɛm. Na sɛ ɛho bɛyɛ duaba a yɛnunu nkanea ne yɛ. Mese papa wei wakyɛ yɛwie a yɛayɛ aseɛ hanom ɛno deɛ megyina ha na mema aberanteɛ wei bɔ dua a me adwuma koraa bɛtumi ayi madi. Yɛwie a, yɛfiri hanom kɔ a, sɛ anwea ha, ɛnyɛ Sɔpafoɔ nko ara dea. Akyire ha nyinaa no yɛ sɛbsɛ obi nso asase. Me na wɔbɛgya me abɔ no dua. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ papa no, ɔnyɛɛ n'adwene sɛ, wonim sɛ me ne no kasa nsiiɛ no, meyɛɛ voice note maa no no, ɛbɛyɛ one hour wammɛhwɛ o. Ɛbɔ bɛɛ bɛɛ 12:30 hɔ kɔ no, na wabɛhwɛ. Owie na ɔtum ne phone. Enti ɛwɔ sɛ papa no, ɛyɛ boapayɛ na ɔpɛ sɛ ɔde wei ɛde ne ɛde ne fa so. Papa yi nka wɔsi enya ne picture. Wɔnyɛ ne picture no. Mɛntwa no. Ɛno nti ɛna me me kyerɛ sɛ papa yi wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛbu ne kwasea. Sɛ kɛmfrɛ no ne yɛnyaa no a, nka menim kwan a yɛbɛfa so nti me ma bɛyɛ producer yi deɛ menim sɛ Ghana members no obiara bɛka n'adwene. Nyame adom a Ɛdwoada anɔpa na Sunday mesisi asɔre no magyae. Mede no bɛkɔ Antoa Nyamaa baabi a Nana Kakari wɔ. Hɛ, picture no ɛho nhia. Sɛ ne din no ɔbɔ no Daniel hwan hwan. Yɛde bɛgyina Daniel no so. Ɛyɛ dɛn a Kwame nni hɔ a Kwadwo wɔ hɔ. Yɛbɛgyina Kwadwo no so de ama aberanteɛ wei. Na ɛte sɛ deɛ asi da so a mede sie. Nafu tɛnn na ɔbɛba ha. Yɛwie a ababaawa no nso gye sika no. Wɔsan ababaawa no wɔbɔ no dua wie a Kwame wuiɛ no. Aberante bi fɛ no Essien na ɔwɔ ɔwui wɔ Soame. Ɛyɛ wo deɛ ɛnfa production. Eti deɛ wɔn sɛ yɛ nɔmba no yɛ 0509. Deɛ ayɛ no deɛ. Ayi o deɛ si aha no obi afrɛ mi ɛyi obi afrɛ mi kɔkɔsɛkyi bɔnsam mepɛ. Si a obi afrɛ mi. Yesu ba wo nkobi. Awo yɛ mepɛ na mi nkobi kura mepɛ. Maame yi me ba anapa na anapa na me ba ha. Ba wɔ nim. Anapa na me ba ha. Me kura ma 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 sɛ nka me ba sɛ di hɔ nom o. Ka me bɛpɛ baabi a yɛbɔ dua no straight sɛ nka sɛ nka ɔmfa me nkɔ straight. Ahwɛfoɔ meda obi biara ase sɛ ɔgye berɛ ma yɛkɔhwɛɛ video no ɛbaeɛ da ne da nea issues wei abusuafoɔ ɛbɛpue mu wɔ fidie mu ha sei ɛna connection man agye me sika ɛna ɔsee sei ɛna ɔsee sei na yɛ papa issue no deɛ ɔno deɛ ɔse at least mpo na nka nipa no mpo ɛmfrɛ no na ɔnka nkyerɛ no sɛ sei anaasɛ sei Na sɛ wɔbɛfrɛ nipa no a nipa no mpeke ne kɔɔ no deɛ abusuafo ɛɛya ankasa ɛɛya nanso ɔno ara na wayɛ. Momma mo ani nna hɔ. Obi ma nso a mopere mopere sɛ mokɔ hɔnom no, ɛdeɛn ara na bebree no ara mokɔ akɔyɛ wɔ hɔ. Although ɛboa nanso we should cherish what we have in Ghana. We need to cherish it. Woreyɛ adwuma wɔ ha sei a, woyɛ dɛn sɛ wobɛnya sika a, wobɛnya sika. Process no, ɛnyɛ easy. Abusuafoɔ, ɛnyɛ easy. Emu connection manfoɔ ɛbɛgye wo sika. Emu visa ɛbɛfeeli. Nti no, wei wo luck o. Wo luck na ɛshine a wotumi kɔpie obi man so. Na ɔlike te sɛ yɛn yanomfoɔ yi deɛ ɛndeɛ wobɛkɔ akɔ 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 wo nkwalify sɛ wobɛkɔ obi ma so at least mpo piki nipa no kɔɔ na ka biribi yɛ de ɛkyerɛ no yɛn nso yɛmfa ntu yɛn ho fo meda ne de nea meka sɛ efutuo wɔ hɔ yi nsakyɛ nipa nti yɛmfa ntu yɛn ho fo. Abusuafoɔ ha ɛna mede mo ɛbɛsi. Hyɛ no nso sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa drop comment no nso ɛwɔ comment section no. Me din ɛde Kɛkyerɛ Maame Esi Anderson. Yɛbɛsan nso adi nhyiamu ɛwɔ ha bio. Abusuafoɔ, makra.